business mind no mo yesre mo ada so the mabunu cause amenti akwa mabunu bebirom padwuma yo munya 2 days say uye peni wa bem na so obetumi abo ohwe obi nkratam no good a for usika ne wonim de ne wonim nyam no fa bo nipa ne ma ne nya ba bi nhye senso e business bi na obe create na emabunu nya bi nye because amenti ade nim say so me bi pene wo no man pene ase obi adwuma wo ho dia kena ye koba de tonfo ya nti business bi aba na factory bi kra bo no mo anka mabunu benya bi aye emema kro no mu kra bi ti yesre pa enti nyame a wadom de wanya akwanya wanya opportunity minim esikafo na ka me fa yo man paper o kasai enipa pimpim na etie o nyame a wadom ufiri amantia me pese wo ton amantia yemfa ne say ya fa wo minister of amantia na wo kopiri mpuntu odi aba ton amantia de ena se obi etie yen sempo mfiri amantia o esikani o pe baabi no de ne sika kwa akɔhye pese okoye investment bi eden ne wa amantia den pa no de ba amantia onu so o de ne sika e ba benya mfaso ama amantia fo nso enya mfaso on family mentia because amantia ekro bi a nipa dodo na ye fumudwuma business ba ko aye omo ye ne say ye tumi kopɛ land be ye 20 acres 30 acres na ye twitwa makruma fo no ye twitwa ebi on ma wa ayi kuro mu hene no da bi forest fo na ye kruma on mo hene na mini be bi on ambo o dini police adwuma o kwan so David am tikem na o je bribe na me hwe no ye parkway ba so no be kan sem bia ma oh masa tama so o se kekan hu ko so ton mentia enti ye twitwa ma nipa be 5 na bi obi atwa 10 cities na de amam no mo yafuo no munyafuo no wie no na asase na rich na afi kwaye na be 30 acres no monim na mo so no obi agi kakra na ma droni ni na na mugusu yafuo no so no na forest fo na mamunua se munua enti unwie na untwa unua no na afia ba be yenua na modua no na emu aye han on wadwen nti ebo wo mo papa business o mo ye no ekoso papa aside no ye wo so mebu amentia eno na afa nipa 100 kra endu 50 kra endu 50 kra endu 30 kra be den eno penny business ase wo no mo ena mabru dodo na o mo ye willing to work but edwuma ni wo no mo eno nti senkebe ya onkobi ntenase wo betumi aletime ni aye business amenti akọ establish bibi wo no ma unyanya say adekra betumi de akọ ama na koso no ene e betumi atenase adwene ho because ye kuku ho no mo pa enua nso wo mpotem wo pa say obi wo ho no mo a odi ni sika ko sha ade mo pa ade a obenya sika ne tentem sika be kwa ba tentem no kre say ntina akọ eputupu na mse chese etenase ye ntoto yansa tenase ye ntoto yansa because town bia ase area mo no man ne so ye wo sokota no mabo pra so omu na bembensa kruno amentia no na amentia no so ne so da kwan so highway on tim kro bam nkro nketwa ne bam tie bia shop kese bi kra no bi bebie ai ni supermarket bi ana bibi san ko mbeto ade amane pa okay Kwame Asante men ko tena se mame no kro yes wo kro Asante tena se ma shada pa na me ye ne me ye me wi a me chire ma chira nti wo wakan wo de awie waton amantia wie nyesa okay mam fa na mantuja amantia na businessman bi wo no mo okay on frame okay ye be kasa okay mama ni business na koso okay with the help of this radio okay 055 747 9922 okay 055 747 9922 okay on frame ni sikanshi all right yate mama ko Kwame Asante ho Kwame Asante unso ufiri henfa achima kokwaso ufiri akokwaso yeah okay enti sikani bi tie yen no payi o pe baabi akọ invest ufiri achim akokwaso asembe na wo ka chese sikani no teme ka cha ne se otie me ne dia akokwaso ye wo nsase wo pa ena fi so ye juma ye wo pa ye emefuo isan se ne sa kwai fo ne ye fo no e de din sa wo so enti so opese
odi ne sika ehye kuaye mu a onu no ho nko ade a ene akwaso wo ho so obie na puma yeso ebeje ne feso na ye na yadwuma kuayo no ye wo bebre ye wo abefu said ye wo kan ye wo se wo yen moa ne ne kenka ho nti de hin na odi ne sika be semu a obenya mfaso ntententem abeno na meka mfama no abeno afi na okodua mme na abeno udia how many years na eso oh it depend the way na be ma onsa ko ho no okay nti we mfa ne se mama me nsa ko ho mama badefo gina ho 24/7 ebe bada ben na ni na ne se at least achisu a be se 3 to 4 years there na no ne se unu ena no so dan chance so a obetimi so abeto abene bi abena yenu bi ankasa na da yenwo because most of them na ankasa eye mfa se bebre the fa klama side no sa oil make company no eno so ko pese odu sika be shem so a eno so wo ho because won so ye bie oil make companies in bebre wo te se bia klama se no bebre anase so pese ono ankasa de sika be she klama adwuma hu ye pan so a eno so kwan wa ho because adwuma mo ye ho nkwa ye ngo etu ko ho dia ene klama de abusu setam eno mo so a omo break klama so wo so no obia nu ho so anu no ho esanse bia abekọ bia na adwuma gusu laughing colored okay enti ye nkyerechire mu nkyere sikani no enwo no emfaso ben ne wo so enwo gallon ba ko yesen oh for now no dear betwa ka say price na ewo dwaso no dear me nshele nim ne bo kakra dear but then time no dear na yellow one ankasa no na 70 say 5 bibi sasa I think so gallon de hen ye kan kufuo gallon ni bia na say kete no white one kete bi no yellow one bi na sasa ni a say 77 classic for ni kufuo no na say bia ha mo di tunsuo no eno no na 75 eno kakra no ena 75 Ghana enya ize na nti say oba ne drum so dia drum no bi tumi twie be say bia emfa say 700 na say foko it is u mia wani a shebe say 25 drums na asefo a udem enti se sikani no ba ono ba benya sika no cross be create adwuma o sa be create adwuma e dia ma ema na e wo ho no e dia ma mabu no mo ho no e dia ma mabunu no nso onu no ho ba kokora afes koko fu so sa ho koko fu pa empo enti se onipa no pesika pa obetimi kra be bie factory ankasa factory susu wo ho enti se wo ya wo nya ngo no obese nya adwonwo asenya na adwena ankasa ye won nkofo bi nso so de bia de out bia na won so ba ebetoto sa kan se adweno eti emfa se ade a abe anase ade bia wo abe so mfaso de anase wo abe mu de ni nna bi wo ho impo ne mefe ne kra no nkofo to because okọ akra na ya tobi di soja eti ade de abede odu sika shema na onto sika nguye enwo kro no anso obetimi ade bia ye semina bibia obonkruwa ne ne ka na ade kra ade fe kra mu kran se yo bibi ti se bia peken kran okay unya wie una so ho achi kakra na unya ye wie na manfo gina so togo foi ene una oposika peken kran den tempana ene obi on so na nu ono ankasa hye na wo hye not togu on say enwoto no so ye won price and say ye won season sir eto bi wo ha otogu ho kosi se enwona nkasa ne time ebe so a ebe ne bo ede anakasa say ebo no be kosoro price ne be kosoro na obetimi anya ho obenya mfaso de afiri ye mfa se oyi be se 5 million na di shema se ebuo no ekosoro a obetimi anya be se 25 million men kanisa ne mfaso nko 15 ebi kura nya sa ebi kura nya bro de bro sa ewa akokwaso ase na meken enti se osikani bi tie a mo mfa sika na nhye dem because sika enfifi eti se o de ahye adwuma mu udi hye adwuma mu a na bo eso mfaso eti se opese ni sika etutu se sika gari ana se bia gari se na manfo kana on fa nhye business mu na business so aye kan fa ma na no engo business no ewa akokwaso no enti eno sa no oba obekwa kohunu na obekwa hunu hwan dab unya duru ope na also ye business ana se bia also pe nwa tonko ade ana so pese odu hu hye
emphasis abeduma mu nko ade a obi akora betimi alenko you some information centers bebre ho ana mostly nso say obi banso na so pe bibi nso ho afikuro no ma eno say akoda information centers for ene no mo dia tom frema mu eno behu an che na o number su na say efro na nso ahu se ne o ana say die nti akọ ho no na abaso ama eti no hia ne say we nya de bia de ko hu na say ye nsa system dia ena bia nka akọ na say bia o se me sheda ba bi si factory ho na ye ngoni wi a ya san adane ani ye dane ani wi a ya san akipu na dwen no na ya san adane adwen nso ani so opese obe factory kese pa ho dia iso ko hu na nanom eno kra na enhye line yen klata sen bia se na nanom no omani abre pempuntuo if you say odi adwuma pa na ebre oman no because ba na emabu no mo ho no omanya adwuma ye etuwe nya de bia ye bebo galawe entempa so sele na ye chiwa tumu na mo mabunu no omo padwuma asen ya wukan ene sikani bi atie yen so okay omo padwuma ene bi misika ko sha akokwa so enwo ni mu obenya adwumayefo Obuoba mi ntwa wa no mesi omo ene ya me no kase ko ho na ko hwe ko na ko even nansen gala nkitinkiti kra wo hakatwa yi se obekọ na mabuni ni na obu akramba na ye mfa no nanso obekọ no fa ho esanse opese oye na hu se asumasi minyaju oniadwuma bia nkobeye en ma me consider no okwabrane nkase bia o da ho anase bia o tenase na e kan so de nsasa ne jemi fam dab enti no se bibi sa ba ho a omo betimi asoro waka esen so omo ho moden enti ni na ne se obetimi akoho okoho a na ko opese onya sika pa dia ni na ne ngo na all right ewa akokwaso enti kire yan akokwaso mo chiri kwan kakra we hemfa akokwaso ni na ne se yo achi yemfa se mensimu a ye won ya achi mansa yemfa se ya hinkro eyofun ase ene o branch road na okọ kakra okro bi efem pentimpa uni na ne ma na akokwaso ye da ekwan no kwantimpo ni ma eno ase da musa sikani nya duru ho no nya duru ho a me kwa akokwaso eno an so trafo ase duru fun ase a wa branch ene sani fa so onema to akokwaso edabu sa okay etenye ekwan bi a yela okay ene nye kuro bi so a obeka so beko anim sa na sa factory na oka so mo dane ngone ni wo ho no se me ko a day a sika sen na minya ni na gina ho ma the way na wa ho odin si faten esan se ye won na omuyi abe no omututu abe no ene so betutu ni bucket ma depende ena so betutu no kanse ye wo rubber brack bi na omudi konsuo no eno so ye wo ne bo etibeta ka se ye wo bia ne bo eti so pesika ka se eno na omodin bo on se netie wo tema se o ma chichechemu ye wo mo mututu abe no bashi rubber no na fe so ni ediko nsuo no kese entamu no black one no wo bia ne bo enti se o sole besa na pa ho anase ho machi besa 4 o'clock na so sima entwa se no nsia no na tumi so ayadwuma ansa no so dan chance se be nya abeni tutu na abetutu so a adwene so ni yiye so wo ho se nya no so a yemfa se won so a omo twa gugu machine mu so awo no so eno so wo ho ena ye wo omo so ankasa omo je abena ankasa enua ena ye wo omo so obu on so a oje a yemfa se oje no ase yankasa oje ni na ono otutu ono otwe ono awohye ono awowo ama owie so wasan bibia ama eti ansa na woni ma na bibia awie eti saa no saa nkofo no so wo ho ene wo wom so bia omo so mu ni saa ayi ni saa e bia saa link ne saa ene no ane se so pe bibi kakla to dwane di nkwa dia eno ane se ahomache watam na ko na wokọ akodutu abe okotutu a entwa se bia no nsia ne mo no na at least obenya bia be 50 Ghana bi de na abede ni top utie yen na nyame ai wadom ato nsem na nam so ma brewa bi mpo ofa akonwa kotena ase na oyiyi abanimu na ade sa na wo ma no te se bia 20 cedis kura no a abrewa ne ka se nyame nhira wa enhira no obedi de bia se nyankopon nhira na ma odefo emanipa odefo enye se so obi pese obo akokwa so ni a eno ane so be ma na ni akwa abe duma no abe business abe ene Obuoba abe sem de don't go there isa say 50 90 gojo ho de eno ane business a ekoso o metu anka say
ye business plan ye ho pan de eyabe okay me da se bebre Kwame Asante free akokwa so enti ene wa kire yen sikafo no enema a mo ba akokwa so ho no mo a mo betimi di musika hyem producer mpacho maduru so onso ko kire yen wachiri kwan na kire yen ade a sikani bi tie yen no opeso odi ni sika ba be hyem wo ho no mo a beboa ama o manfo ho ni nyina enya mfaso enye da bia na ye betena criticize wose yen so ye kire wo mo nneoma hodo a o betumi aba be ya boa yen enti me ko ho na me producer so akire yen ba bi ofiri ene nneoma horo a sikani bi tie anopa yi a o betumi ni sika aba be hyem aboa ene ti adwen wo ofiri hefa me fra sentimental me nkuro ne doso but ba bia make se ma base for long atwoma fra atwoma asaman atwoma asaman okay yeah oko sehwia ofa abua kwa bia ni a ufri enkari a peseti na okwanyam so number 2 serebo so afari military yeah anti oduru serebo so ana wa branches a ho na atwoma asaman ni she okay enti esikafo tie yen ebinom nyame a omadom omakopie mu amanone or pe business bi di ni sika ko hyem na wa boa Ghana for unemployment na doson me hwe youth ya omukwakope amiye doson dodo sika ni bi tie yen den na mompotem ho o di ni sika be hyem obenya mfaso honom no koko ena ya ade a meka se kuya ya ade o timamfo na ni gye ho pa ene patem honom no enkro be se mfa se one electoral area no enkro be se num ena form one electoral area no ene nipa ewom no so dawson but just enkro ni membe ho kuya ya ade o mani gye ho pa eti me sure se u pass o ko bie business bi wo honom a kekoye ade ya kuya ebia endo agrochemicals no ese no ko bie bi wo honom a ebeboa ena aside that no so enwo ya ade o mani gye ho atense ko 4 time kra no ko bie ngu process ni bi abe process ni bi wo one of electoral area no kro baako wo honom kra sisi wo honom anyam so abesua number 2 sisi wo honom eno no process ntina honom ni mom ni die sa akuaye na no ena ya ade a wo ho enti koko se wo sha koko fu omto koko pa koko ope ba bi omo nya koko firi honom koko ho timbers wo ho enti honom so ye ba bi a sha ase dey develop bie si won bie enti no isi akra nyame ya adom o sha enoma ekon kanea ho hospital ho enoma bebre ho just say kwan ne ye bompa say ye betima twa so de atum enti say kwan no so mpanfo nya twatum wi a think say ewura mu won mu nyina no unya adwuma bi a youth no betimi do mo ahyem gisekua ena youth ne ye enti dodo na no so firi wonum koye galamsey because of say adwuma bi ani wokakua no enti dodo na firi wonum koye galamsey ne nipa bebre na ko school awie ni ade but nipa ne wi a wontena ho because adwuma ne bi ni wonum obeye enti gi say otu kwan na wakwa akopɛpɛ di ɛwɔ baabi enti wonum ni mom ni die meka se wo pese okoye business wonum a enu a yede ye fuo kua ho enwoma no wo de call no mebeboa wo yes ebeboa bibiri pa nti I think say no ne ade a for now no mom die as a businessman we are all trying see betima bibi nti as a businessman cause okoye bibi a me advice so because one say bibi okoye bibi wo baabi a hwe environment no na de wo pese de kono de akọ enti se de na akokwa so kan enwo so ya de ba ko medical aka so omkra de nyame ya adom ekofo momo factory ni bi enwo factory ni bi ho se ekofem kra na no one se obetimi di sika ko hye yes na just say adwuma ye ne be bebre yes na mu atimi aye de epija de amount enti no eno so betimi aboa enti no ehonum de ade ewo honum no eguso ye hwen kakra akra se nyame be ya adom na enoma tutum mpanfo bebre ho but said the make no nipa no no ntena wo mobra no because nim say ehonum no tena wonum a wando a ade ebiem wan digala ade ebiem enti no ene o hwima na ja akopɛ kakra na oye ya la na chese ja wakɔ back kakra ye hwɛ okay enti mesre we so say ehonum no enya akurase sa but eho bie na so ko hwe school dan krati team aya na areho school dan krati team the last time nim di bi post to be areho bebri
just mpanyinfoɔ asɛ ɛhɔ no ɔmo man but yɛwɔ youth employment coordinator nso wɔ hɔ youth employment the whole district no youth employment coordinator atwuma mponua youth employment coordinator ofiri kurom hɔ ayi assembly man wɔ hɔ ɛnɛ no kora deɛ mepɛ sɛ yɛma yɛ attention ne kɔ adeɛ a obi tie yɛn na ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ biribi boa a adeɛ obetimi di ne sika ewuram ɛnɛ no kora deɛ moma yɛmfa saa complaints no kora nsi wɔ nkyɛn kakra nsa na yɛntɔn kuro no baabi a yɛwɔ no yɛntɔn ɛmfa nkyerɛ asikafoɔ ɔmo matutu kwan kɔ amanɔne no yɛntɔn yɛ kuro no mfa nkyerɛ wɔ mo ne yɛhwɛ deɛ obetimi abɛyɛ abɛboa yɛn nti no sɛdeɛ meka na ɛne no mu deɛ gye sɛ okɔbie ɛyɛ akuya ho saa ɔmo yɛ agrochemicals ne no mo no ɛne ade no nti ɔmo no de akuya yɛ agric sector no nti wɔ agric sector no ho nimdeɛ bebree na wonim business bi a wɔ agric ni mu na sɛ wobɛtumi de akɔ no ma I think sɛ ɛbɛboa wo ama nyamfa so bebree ɛmo so mu dua mo nti ɛmo process sɛ wobɛtumi akɔyɛ yi wɔ hɔ ɛmo adeɛ yɛde sɔ mo ho ne ade nyina ɔmo ni bi wɔ hɔ nti ɔmo wi agye sɛ ɔmo twene nyina ba nkareɛ ansana na from one to nkareɛ nya kwan ketewa nya kwan ketewa na ɛyɛ mɛyɛ akɔtoto ekura akɔtoto no fofo se wa hu nti no ɛhɔ nom sɛ wokɔ na wokɔ bie yi machine kura mpo a wɔde ɛyam ɛsɔ mo na ho a I think sɛ wayeye yeah wayeye because ɛmo nso yɛ adeɛ baako ɛmo de ɔmo tadua paa ɛmo ɔmo tadua paa ɛnyɛ yi ɛyɛ sɛ ɔhɔ no ne aha no mo living ni ya yɛ very very because aha so mu dua mo pa ya na sɛ me fa kwan mu sɛ ɔmanfo adua mo bebree yes eti no no so betimi aboa okay all right yɛda se bebree producer edema Maakye dwumadie yi ɛyɛ adwempa hene Kofi Mensa ɔno nso atɔn ne crew me ba wo nso so a wutie me hɔ anɔpa yi sisi a me ba wo hɔ sisi a yɛ ma wakwanya no complaints na dɔso kyerɛ yɛn nea ususu sɛ mpanimfoɔ bɛpɛhwɛ ɛwɔ mpɔtem hɔ no mu a asikafoɔ no nyame ato ɔmo nsɛm obi hɔ no ma wɔnyɛ sikani but ɔyɛ forceful ɔyɛ ɔbrɛfoɔ enti kakra ekura no ɔdane ani na so aba mfasoɔ de ama obi a obi hɔ no mu a ɔno na abrabɔ ne saa nete wɔnyɛ sikani sɛ bia me sikani menya me ho bebree dwuma a odi ano no ɛne enti mepa kyɛ wo so me ba wo nkyɛn frɛ yɛn na ɛne asikafoɔ ne nkasa obi ɛyɛ sikani paa ɔwɔ aburokyire wadwene saa sɛ Ghana kra ɛdeɛ bɛn na metimi de me sika kwakwa wuram forget ya aban forget kwan no ɔmo nyɛyɛ no forget nneɛma no ɔmo nyɛ nyina wo yɛ momyɛ forget no ɛnɛ momyɛ forget na yɛntɔn yɛ kuro no ɛwɔ mu no obi sina wo deɛ wo nka mɛka me nso mɛka me kuro nneɛma ahorow a betimi de akɔ hɔ no mo mɛka nsa na mawie nanso me ma wo nso so saa akwanya no sikani bi tie yɛn one ne nkasa no pɛ yi frɛbra kyerɛ yɛn wo kurom ade a ususu sɛ ɔmo ba bɛyɛ a ɛbɛboa mo ɛma enye sukuu enye kwan enye ye police station da bi ɛnɛ yɛmfa no nsi hɔ yɛnhwɛ nnwuma kwan bɛn ne yɛbɛfa so a yɛbɛtumi anya nnwuma bebree ɛwɔ yɛnkurase enipa ne bebree anya sika no kra na meka kyerɛ na no na obi ka kyerɛ me ɔse niamo ka ne ana nyɛ se yɛnte yo yate but sɛ wobɛnya no kwafoɔ wɔ kuro nim adwuma no kra me nim adwuma kuro nim fo mo hia mepa kyerɛ 0201 944 485 ɛna 0554 820 910 mepa kyerɛ ma mo akyea no pa yi mepa kyerɛ mejo so wɔ panikase wada roma wodi ne ba bi akasa free Mr. Chumes mekase fo odan kwanta ton odan kwanta ɛma ewiase nyinaa no pa yi me mepa odan kwanta kura ye damle road ukukuma sɛ ye baabi a pa but yen adwuma ye dire adwuma ɛna sisi anso ɛne titire ne amo adwuma yi de ha yɛ pa kɛse ɛne obi wɔ sika no so de ho behyɛ bɛbɔ ne na esi etwa mo no so bɛbɔ nkwanta titire bɛbɔ pa because today kura no otwa ma efo wani kakra no so ɔgye 400 Ghana kra na today obetumi twa bɛ 30 and 40 me you know odan kwanta homa ne nye me pa che odi ne ba bi akasa free me de yima me kase so da okay yima odan pe na ufi on okay odan fa na wo me wo dan South Town okay inti me ton dan kro ton dan kro ni yeti o ton ma yen sisi a ye sha Ghana ha no
yɛ nneɛma bebree a yɛkra a ɛho hia a yɛwɔ bi wɔ ha kyɛ adeɛ baako woba ɔda ha mpata mu hanom a yɛwɔ nnua bebree wɔ ha eti yɛbɛtumi abie matches factory matches nia yɛkra wode hɛ one branch of tree no one branch kɛkɛ no yɛtwa to hɔnom a yɛbɛtumi de ayɛ matches boxes ɛnyɛ matches box no ɛsisɛ mu no box ankasa yɛafa sɛ yɛbɛtumi anya bɛyɛ 100 for just one branch ɛnyɛ tree no ankasa nyinaa o ana ɛno da nkyɛn yɛwɔ nkampuro bebree wɔ ha two spake nyinaa yɛdidi wedi yɛsim yɛsa akra yɛbɛtumi nso de ɛsaa nkampuro no ayɛ saa two spake no na yɛn ankasa yɛ produce adeɛ akɔ Ghana ha baabi a enti saa nneɛma mmienu yi kura mabɔ so yi saa two spake ɛne saa matches yi ɛyɛ nneɛma bi a ɛwɔ hanom a nnua a yɛwɔ a ebu etwitwa gu a yɛmfa nyɛ hwee wokɔ bi a so mesi ne ade no a amoyɛ proud ne wie a nnua no kɛse no aka ne nyinaa round cross na ɛda hɔ ɛnyɛ hwee but yɛbɛtumi ayi so saa nneɛma no nyinaa wode sɛ yɛkyerɛ sɛ yɛatam timba baako ne yɛ sɛ yɛde yɛ matches ɔda kuro yi nyinaa kora yɛbɛtumi ayi so ne bɛyɛ 3 months na obi ayi so ne matches wie ɛbɛma Ghana nso mmabunu nso anya adwuma yɛ ɛsɛ sɛ yɛsɛ abie two six company wɔ ha factory wɔ ha deɛ wokɔkɔtwa kampuro no aba no bɛnya sika yɛde ba nso a yɛbɛfa nkɔɔfoɔ ma nkɔɔfoɔ nso ayɛ adwuma ana yɛwie nso a end product no pii abɔnten nkɔɔfoɔ nso bɛnya adwuma a yɛbɛtɔn ama yɛbɛtumi a export bebree koraa okay nti emu mmienu na maka no all right meda se ma obi nso mɛtɔn ne deɛ mepakyɛw udin ɛne baabi a ɔkasa firi nana molo ni akwabrɛ bo ani okay asɛne okay mepakyɛw nana moro nwia tɔn asɛne ma sikafoɔ no anapa yi masa media ne meka kyerɛ asɛne sikafoɔ anaasɛ nkuronkuro so sikafoɔ dodoɔ nsɛ dodoɔ na bebree tena nkura enti no mu no nkura si living masa abebie a yɛfrɛ na pɔf masa yɛ ha no yɛntoo nsuo no ɛtaa hɔ a na ɔmu gum yɛnwe ɛna ɔmu wɔ mu a nti meto obi a ɔn de ɔbɛyi ne ho asi ɔ sɛ ɔbɛboa me ne ahyehyɛ blocks koraa mpo de rɔbers bi afa ho ne yɛasesa mbɛbie no agu ne yɛde akɔ nkuronkuro akɛsie mu akɔ akɔtɔn nka mbɛgye paa ɛna yɛkuro mu hɔ a nso no sɛbio nsuo bi wɔ yɛ hɔ a yɛntumi nwe mu nam ɛhɔ sɛ woba a metie menam mu a ɛnam na ɔmo ne nam me na ho saa nti obi a wabie fish pond a ebi a wɔpɛ red fish apia anaasɛ adwen anaasɛ any type of fish menyama no why okay ɔmate san kyerɛ wakyerɛ kwan ne biom mewɔ asɛne okay pabena nana molonia okay yɛda ase bebree nso bɛtumi de wo deɛ de afa message ɛbɛduru hɔ a yɛbɛkenkan de ama wo 0594841044 0594841044 mepakyɛw wodi ne baabi a ɔkasa firi okay Master Prince tɔn akyease farmer investors adwuma wo yɛ na kupon hyira wo akabetu na kasa wo bɛhɛ akyase a wotisi ano akyase eskafo a sɛ bɛ mo amanone no akabetu kasa mo mɔde ntwe mo nam hɛ akyase ni si akyase ku ni ekoyi kura ɛso ayɛ kɛseɛ paa wotisi sɛ investment bi kakra so ne yɛ pɛ sɛ ɛna ekono so yɛ sɛ bi ɛyɛ kuafo kua na yɛ na okunu ya sɛ wa ofisa wo ni sadi wo betu abɛboa akyase ku no na ekoso tumpon no yɛsɛ sɛ ɔmo wɔda kɔmɔ no mɛboa mɛbu na ugu efori mu no wotumi sɛ ɔmo pɛ adwuma yɛ paa na fame kɔ no wɔ hɛfa nti yɛsɛ sɛ obi ama mɔde amla na ɔmɛboa akyase sɛ bɛyɛ akyase bɛdu ɛdɛn ɛtumpon akyase yɛ kura a ɛhye ɛne yɛhwɛ wɔ daa ne weedi ban yɛ akyase yɛ kura a ɛhye paa nti bibie ne hɔ a woka sɛ wobɛbie ne akyase a sɛbi ɛnkɔ yie ma anaasɛ ɛnyɛ bibi sei yɛsɛ so bie ne wobɛhwɛ so a wotu talent wɔ ha paa talent wɔ ha talent sɛ de meka sɛ bia ɛka sɛ football talent nkwalaa ɛku ha no ɛnyɛ nkwalaa ketewa mpanifo a wɔ ha sɛ nkwalaa ba ɔmo bɔ no kurom ya paa sɛ bi yɛnyɛ mpanifo yɛ de ɛmmoa dike yɛka si de hɔ yi sɛ yɛgye paa ka baabi a players wɔ paa deɛ ka menka daadaa hɔ a ka te ase ɛna yɛpɛ players atumi sɛ ɔnku paa
so fa ne ko no e wa han ai na bu aye e da o ma so de ba bu an kwala ne kwala so nye de enye be bi enti investor bi tie yen a obetimi abe invest e wo talent mu e wo ho on okay talent will be now talent get akra okay enough from akra okay wani esu front penifo no na ka de o mababua all right inti wa kan o mo atime da se bibre master prince e ba che odi ni baby akasa free Obuoba yes boss unze na me ka o da de no investor bi obebe bia no we business o du hu wura mu a enye business e 5 years ago within 1 month na no asase yini 1 month na because raw material no be available already sa ana uwie ya no too sick obi didi wie ya o pe bia yini fin market everybody there is a ready market and so for nya obeye no sa etu wie ya na so nya do hu wura mu a we ye business a hu wura mu eno ano no na say what asase yini okay yeah that sibibre me pa cho odi baby akasa free okay inti ton aboabo man yan no pay yes sir ya tell say kase aboabo pa dia and cream shinia everything you ba ko fe say it can prove one to another ya aboabo ko ma ko can prove asa oyene ba anopai enye baby ade nam na yepese yefa kire yen nioma wodo o e bia ye wo we ntimpanimfo emfatika mesio me no na yepese yiti anopai me pa chewo sa okay sa dia papa ene de tell say ene friends ye wo tima ene say de mi na ba kan ene se sa wo go diamond ewo ye kuma ko yitu diamond first na ma fu akwete be tu diamond wa eti no na de betina abo anse na sadia omo man de de e kwan on the fast de betina abo ayin se no so ni da ye job anchen brode di dia wa bi abe di dia wa okay papa ya so de phobia omo ni je wa sanya manye ma no betina abo okay ama atlenko agrotribi ni ya so betina ye di wa abo ya so yu fu no na ye duma ye da aye eti ni we desra se de bi abeboa obi so ye duma wo no enti so ke ni phobia we sta wa abo na omo so mo aye so me da se papa 55 minutes after 8 still live on Ahenkana 3.3 FM musu betumi aba udin ni baby akase free yes sir enti to aso odan kwanta ya na me ka emo asemo so wa obi hu be hye business na be man se titu se o machine twa mo no machine dry ni ade a en na o twa mo ni fe fon ba betima dry ayam esi liquid bi kra akwa amonane a ye business a do hu dem afa bia no o moka acha 4 months na o ma ku dia akwa 4 months repe na acha se na o have se na nyema so kunanim demesre so bia o sika bia na se go je wa sa de go fa no beshim o moka bibia be yin so manana kwanta so emebu ye nyuma foforo ade aka ho aye das yenso ye das papa ye wo good lobbyist ahuru bibre e wo Ghana ha no mo me pa chewo anopai asikafo wo wiase nyina etie wu okuro no awuwo mu no den e na susu se omo di sika be shemu omo benya mfaso me pa chewo udin ene ba bia okase free kwabena ebo ani kwabena yebo a eze kokobin on no asene oh okay me ba chewo onso so yentie wu den na mo wa wo ton ma wiase okay asene ye hono insu edida yen sase na no suwe hu ene ye wo baby ye water log ene ye wo baby sonso a e wo soro a dry season okase ubedua bibi tese muko intos sebio ye hair cramp jeni cramp no yitimi bia cabbage enso no yenya investors no enti ye besre se obi wo ho a obetima boa farmers no ya tikuo nyina ye wo pepper farmers association e wo ho enti se obi betimi aboa mo aden mo na mu hia eno na ye pese ye hunu no wa ye behia ne se obetimi ede ne ho abesi ho enhyehyɛ be ya dwuma ese bia moko no ye bia
obeto fish fries ebeda ho na tete yehia bibi tese dry season yebebo nsuo ebia farmers no wa register o nyina se ebia ma amomu petrol kakra seedlings a omu di bedi amawa anase yenyina mpo a yepe why okay yeah that see bebre me pa cho odini baby akase free okay offer ke ewiase investors nyina etie o yanso ya hayi on se koko djuma na yeye anka na campaign for no se koko na bon no ye bowi a na ka omohia no mo de yasamna isi en sa yi na yehu eti campaign for timi kam ti bo ho a no mo timi ye bibi sa ho ha ye bo koko no wi a na ka ne ho no ye hia etimi de yasamna ama timi eyeye ti mi so ma gwenkyere no okay me da see bebre okay me pese me for ba ko otwato kra ba ko pe na fe ya to adwumadie no eso ye ton kuro a ye wo mu no e de ama foreign investors ye de ma yan kasa Ghana investors omo aye ready so mo pese mo bie enwuma e de mo ma ba bia ye wo no obu on ma no aye confused ohun ba bia on fa ne sika ne mfa but yen ne ati kuro nim yen ne betumi ehunu niema poten ye hia yen ase oba obetumi ede aba for wadwen kire for bra na yen kenkan fa ma on onso so kire yen 0594 841044 0594 841044 okay yemfa course ni fancy ha no mo ansa me pa cho ye besa aba biom but for now no ye the course no edi ebesi ha enomo enti ye de woda chi nti de asi na obi se wo de won kire yen wo achi kwan ba bi a wo na yensu yemfa mpuntu mfa mra ho no mo ne atia ne sami mi firi ba bi bebre ba bi a metena ye pa ye nkran nanso nkran nya mi kurom enti ma memfa investors na ni nkira mi kurom me papa ne me ma mi kurom no mo konko boa wo mo ye wo kuro bi wo enkoko enkoko constituency na ase ye frɛ hɔ no mo kwawu jamase enkran ni kumase kwantempon no so firi nkoko kokumase no udru dadeɛ so ebi se nadeɛ so ebi se dadeɛ so udru ufiri dadeɛ so se nadeɛ so hɔ no a the next stop ɛda amane mu saa obetumi afa hɔ uwura saa hɔ no ɔmfrɛ hɔ no mo pra river junction mo amotai fa kumase kwan no so ne frɛ ba bi pra river junction usi pra river junction no so a nyame adom kwan na ada hɔ no mo agba da bidwo mfie bibredie na fɛdie omo ye a omo so mu wi omo be gusu kota kama and into your investor na ubowura ho no mo a oh se wo fa kwan so de akono ya ho har kra uwura ho no mo a ubekwa kopie kuro no a ye friend pra river no emu uduru ho no mo a unduru ye ubisa pra river fo no se wo mekwa kwa ujamase a ye ensuo pra ene da ntemo ensuo pra no ene da ntemo twa pra no nso kufu adawroma omampani kufu adawroma wabeye bridge kama ne penso oye bridge na de bridge ni bi no e de to pra ne so eni nti emungum enye hwe fa pra ne so unya duru kuro ni mu a eniema hodo a ye nie ho nso so akoye ne ho kuayo mpotemu enkrofo do kuku wo ho omonye mmoa eni nti ho se obetumi akonye mpraku fuo awurade enkrofo ye tubetimi anya mprako sika wo benya no nye sika ketwa sanso so na wo pese udɔ aburofuo wo pese udɔ bayirifuo afuo bia pese odɔ bia no obegye asase ne ya ntam emrantie wo kronim asa wo gye asase no se ya aburofuo na wokoye se ye mankanifuo afuafuo bia wo kwakoye no emrantie no wo ho no mo a mo beboa wo amwatimi aye saafuo no uwie nso asase ne ya asase bedie ya asase no ya asase bedie asase papa asase ade bia de behye mu bia efifiri enye se efifiri kekewu efifiri ma wo koko de ade ne hye asase ne mu no unya mfaso ofiri mu nti se mankani a ebo akese banche ebo akese aburo ebo akese bibia se fuo pa se mix farming na apese oye opese wo di marketing asase ne mu na afuo bia apese oye no nso unya duru kwa ujamase a
ɛhɔ wobɛtumi ayɛ saa afuo no nyinaa nya so mfasoɔ ɛno akyi nso yɛsan wɔ tourist attraction ɛwɔ hɔ tourist attraction akwansra wo sɛ ahohogye bia wo sɛ hwan hɔ no yɛwɔ bi wɔ hɔ a ɛno nso wobɛtumi akɔ na akɔ siesie hɔ akɔ re-establish the place na wa invest wobɛnya mfasoɔ bebree ɛde afirim ɛwɔ hɔ ɛno akyi nso yɛsan ɛwɔ ɛmɛɛbunu a ɔmani gye bɔɔlobɔ ho ɛno nti wɔ sɛ yi wokɔkɔ bie academy yi bi a bɛnya boys no a wobɛnya ɔmo so mfasoɔ sɛ ɔmo w'ani kɔ ɔmo ho a wobɛnya so mfasoɔ bebree adi so ate aseɛ nti kakra mɛtumi aka fa me kuro ne ho no monkɔ hɔ kɔ bie adwuma ɛhɔ sɛ yɛ abɛ ɛyɛ na akuafo nkra ho yɛ mmɔbɔ kɛkɛ ɔmo bɔ wura hɔ nom a kɔtotɔ abɛ no fofofo na ɔmo aba bɛtɔn ne boɔ dendenden wɔ kurom ɛhɔ sɛ wobɛtumi akɔ bie factory ɔmanfoɔ dɔm mɛwɔ mpɔtam hɔ kyɛ sɛ mimimi kurom ɔpɛ ɛna kuyayɔ type biaa yɛyɛ bi wɔ hɔ ɛhɔ yɛdɔ abɛ akutuo yɛdɔ bi wɔ hɔ bankye yɛdɔ aburo yɛdɔ ɛmo yɛdɔ mimi kuro no nkoa o ɛna yɛyɛ afuo type biaa ɛwɔ Ghana ha yɛyɛ ne nyinaa bi wɔ hɔ na dia wobɛyɛ biaa wobɛnya mfasoɔ sɛ yɛ mo wobɛnya aburo wobɛnya akutuo kura wodia no nso wobɛnya mfasoɔ ɛmɛ nso wodia wɔ hɔ no mu a wobɛnya mfasoɔ bebree kwawu jamase ɛhyɛ kwawu West Municipal Assembly ɛwɔ nkɔkɔɔ constituency kɔ hɔ na kɔfa usika hyehyɛ nneɛma mu na wonu ho da biara da wobɛnya mfasoɔ afei ma memfa baako pɛ nka ho na memfa nsi bese kola bese awurade bese nso dɔs wɔ hɔ bese ya na bese sɛ wobɛtumi de bese nso wadane bese ania de aba bɛyɛ ɛnɛ saa special drinks ya mototɔ no mi wobɛtumi de bese abɛyɛ ne nyinaa bi bese o kola nut wobɛtumi de abɛ ne nyinaa bi wokɔ hɔ no mu a ɔmokɔ bese ɔmohwehwɛ bese nti ɛno sɛ yi wokɔ hɔ no mu a wobɛtumi akɔ bie factory ketewaa bi na wogye bese no na mo dandani ani ɛwɔ sɛ biribiaa boa fofofo standard of living ne hwan living ni na yɛ fofofofo enti mfuma ani nkyerɛ hɔ no mo mfuma ani nkyerɛ hɔ woyɛ isikani bi investor bi wotie me wohwɛ me babia wo wopɛ sɛ wokɔ kwawu gyama ase na wokɔkɔ bi adwuma wɔ hɔ wode ɛbra bɛsɔhwɛ nea meka bɛsɔhwɛ wokɔyɛ na anyɛ yi a metua wo ka I dare you sɛ wode usika kɔkɔhyɛ kuayɔ bia mu adwuma bia makeka kyɛ no wode usika kɔhyɛ mu ne woanya mfaso a me sɛ metua wo ka sɛ ahenka no fm kwa na wɔ sɛ megyae na mebɛyɛ adwuma tua wo ka a megyae abɛyɛ adwuma tua wo ka I dare you sɛ bra bɛtrae hwɛ woyɛ investor wotie me wohwɛ me babia wɔ wopɛ sɛ wobɛboa kwawu gyama ase ɛwɔ nkɔkɔɔ nti kwawufoɔ no megye ade pa de abrɛ mu wobɛtumi asimu aba ahenkan ha anaasɛ ebia na wohwɛ me ɛwɔ US UK Canada Turkey babia na apɛ sɛ woboa wobɛtumi asɛnde yɛ message yɛn feed na wohwɛ wɔ Facebook anaasɛ YouTube no wobɛtumi asɛnde message wɔ ebia Obuoba wopɔn ama me nhunu let's talk after everything anaasɛ when you close let's talk wobɛtumi type sa simple brofo no wia mɛba bɛhwɛ na yɛ di nkɔmɔ na yɛ aboa maabunu no na ɔmo so nsa akɔma no nea meyɛ nyina wode medie ntia yɛse yɛtɔn forms ama forms na yɛtɔn no yɛde pɛ military officers ɛwɔ Ghana mehunu picture na meyɛ mo hye me na mesi tinkrofo bebrebe we nyinaa ɛkɔpɛ military mu kwan ɔmo kɔpɛ adwuma yɛ wɔ military mu krofo we nyinaa gufie a komode ɔmo nya adwuma ɛwɔ Ghana ha I know so obi wɔ no mo a no yɛ teacher ni but na ni gi soldier adwuma ho nti ɔno nso ɔfra san krofo ni bi yes but ɔmo tifi ɔmo nya adwuma ne dɔɔso ɛkyɛn obi ɔyɛ adwuma because you want some trophy bi wɔ no nso na ni gi military ho eni ti saa number na wo hu yɛ na ebi wɔ mu yɛ wɔ obi wɔ no yɛ carpenter saa line number na me hu yɛ no ebi wɔ mu but ɔmo a genuinely they are not working ɔmo yɛ jobless ɔmo titi fie no ɔmo mu number ne wɔ soro
ɛkyɛn wɔn a wɔyɛ adwuma no nti yɛsrɛ asikafoɔ no nyame adom wato mo nsɛm no anɔpa yi ne nti ne mahyɛ da ama yɛatɔn yɛn kuro yɛnya ntɔn wie yɛ yɛsɛ bɛtena se bia mɛtɔn mi kuro no yɛbɛtena se bia mɛtɔn kuro no bɛtena se bia mɛtɔn kuro no nea mɛtɔn yɛ ne ɛyɛ me papa kuro mu me maame kuro mu nso so nyame yɛ adom a wɔkyena mɛtɔn hɔ nso deɛ mɛtɔn yɛ ne me papa kuro mu na mɛtɔn yɛ no nyame yɛ adom a wɔkyena mɛtɔn me maame kuro mu nso mom yɛmmoa yɛn ho nyame kan ɛnyɛ sika kakaka biara o sika no ketewa bi bon sɛ so aba mfa so bebree ɛde ama ɛnwo yi ana asante kan sei ukura 5 million 3 million kra betimi da kɔhyɛm fa kɔma mmaa no ɛmmaa ne nim kwan yɛ ɔmbɛfa so ɔmbɛdandan yɛni ama so aba mfa so na yɛyi a yɛka ne saa yi wɔn mmaa yi nso ɔmo de sika ne ba na mo gidi a nyankopɔn de betua ɔka because obɛgye di sika na di afei yɛhwehwɛ wakyi kwakra yɛhu na wokɔ no asan you have the temerity, you have the moral right when we are talking about failed leaders na wo nso so bɛkasa about failed leaders nyankopɔn ɔwɔ soro ɔhwɛ me ne umienu nyinaa nyankopɔn ɔwɔ soro a ɔhwɛ me ne umienu nyinaa nti anɔpɛ baabi a program ne to fire no we should sell our country, we should sell our individual places, hometowns, baabi a yɛ free nti investors no anɔpɛ yi nkɔmmɔ ɛwɔ hɔ no wode ɔpɛ sɛ wobɛ invest wɔ me kuro mu hɔ a behume anaa send me message baabi a wo bia yɛnkɔ hɔ ɛnyɛ sika kakaka bia o kakraa bi yɛfa nkɔboa nkurɔfoɔ no because minim sɛ me kuro mu nimfoɔ no yɛ a ɛnɛ yɛabɔ apete baabia kwawufoɔ wɔ baabia akyemfoɔ wɔ baabia northern region nyinaa akyemfoɔ wɔ hɔ northern region kwawufoɔ wɔ hɔ ɛno nti sɛ yɛboa yɛn ho a yɛni bɛba yɛn ho so na afei bon sɛ politicians no kora they will become useless ɔmo ho man fa so obiem because obi abɔ ne ho mmɔden deɛ ama ɛnɛ ɔmo akɛsesɛm aba ne nyinaa ne yɛ because yɛama ɔmo ahunu sɛ ɛyɛ ɔmo mmom asɛdeɛ sɛ wɔsi yɛdi yie na onipa bia nso abɛma ahunu sɛ ɛyɛ n'asɛdeɛ sɛ wɔsi obi di yie no ɔmo nso ɔyɛ akɛsesɛm de kyerɛ wo moyɛ amenyɛ so ate aseɛ nti mesrɛ mo asikafoɔ no maame Janet Dako o Bronx mepacho kakra bia Ghana ha say na dollar yi o sesa kakra bia e bebre mo famra na yemie bi nnwuma wɔ man yi mu na moa yɛn mame nkwa homa ne so na me ne former deputy general secretary Eddie Emma NDC amanyuku no eneyi ɔno ɛna ɔyɛ kɔfarebaye at a Mills Institute ɔda ano miankasa me wɔfa Samuel si chauffeur koku anyidoho Ofa, otimi nka no pay me ma good morning. Good morning, Bema. Ofa na pombo ko de. Kede ampadar mana muso. Nyame adom yenso ye ho ye pa. Ene de nka Professor Mills tiase a anka ye to happy birthday to you. Happy birthday to you. Ye mu nkompon ko hwe ye chikakra. Emfie nkronie a na wote ase ne birthday no sign na mo celebrity no. Yeah, good morning. I'm in here. I enjoy from here for no point. I am fashion them. President Mills. What he has here and kind of 77 years because he died at the age of 68 and 9 years down the line. He's 77 years man. And I will be now. And I would say happy birthday. Well, in his case, you know. He never celebrated his birthday that way. And he said, sorry, I am a vampire. Now, most of the time, not the year adoye. Children's homes, orphanages, hospitals, churches. And as the Amos Institute, no, yes, so yet the 21st July every year at home. Yedapon, and family say Yedapon. And you may know because the team, I'm quite sure I call Dansuma. Yes, you call Ado Yeni the last year, you know, for children's home, and maybe a call YOA Disability Foundation or more office Dansuma. They deal with, and after they support children suffering from cerebral palsy
cerebral palsy means in a mechanic team, but Arabia Sebe Obia and Bombay or Beoba. So I already been a babon because you're in a boa massa. We don't see a 7 years. And no, I cry as you are, you know. And the Kokoya Adoya or dance man. Nianka Tiasi or Bayer Pepper Pen and Moyamano. Me out here, Nakotiasi or Bayer Pepper. Yes, it is every 21st July. It's a special day on our calendar. So that's what we shall be doing every year. Or we have been doing, yeah. Okay. And you say you. A brand or Tiasia no, Odini birthday say we say Obeka yard doyenoa. That day no the whole day no send yana etie or sorry ano pa mo kon hoko we shino and send yana mudino. Oh yeah. I need to say we should need Uber wishino. Mekai even 21st July 2012. Then after now. Or can be because a Saturday Mekai an opportunity to na. Maybe I make call wishino. That was a Saturday. And 24th Tuesday now. After Anthony Kabium. So as for the wishing day, you know, yes, I know. Yeah, wishing on like I say a bonfire. Beyond that, maybe if it's a working day, he will just go to the office and work normally. Not just saying assistant no more. Maybe on the back of Fibeka Yahuna. Donation. I think once or twice on Gaza. Any children's hospital view. And Elmina. Yeah, he joined us. I think another time we went to Kolebu, he joined us. Sometimes when he hears Nadu on his behalf. Mekai 28, Mami Dokuno. Children's will be an award at Denta Baby. This is not doing any idea in Nimna. So it's something that we have been doing and will continue to do by the grace of God. Okay. A free bra or tough formono, what fat or who say impo. Ye be you a free and DC mukra now because a hodi a ye the fort ama yera mills. Crano a wobeye, and no crying am so amount de. The Atamils Institute at the Abba. The Atamils Institute are free so and she share bang and more than my Ramils. Yeah, but I say, you get me in That is Yaffe. This year I can't find out General Secretary need you cry Drew Hodden then cry at all. Well, Oh, I know the offer open umpo, yet be a dear name to Wabba. You might it's the Monday, the media folk call as we get back to go and see progress of work. I see a chairman and is institute share bomber, a binary to Muse on the bois, and yes, some get back, a man by a crab. And Juma cost one Monday, the media folk call. Omukasa ekucha mfuni edichele Ghana ne ewiasha finance yampano. The Assembly Park is being built with a conference facility, a cafeteria, a library, offices, sitting area. It's going to be a very beautiful and unique state monument. Say people can come and have lunch, breakfast, come and tour the place. And telling Monday. And then Ochina Thursday International Press Center. The best media for Enyan Kitamudi the legacies Makum Yenubia Ujato Hono Yabedanedi. And now Saturday 24th another year because of the construction worker airport was in Japan. Yes, in Kunya. I was to get back a cat. The year ritual ceremony there be. We just go and drop a wreath, and then that is it. Then we'll wait for next year. Next year will be 10 years. I Papa Jaya Koya. I did say by that time to know. Now, as we get back,
If we papa mama na be kabeshe papa bi enti the 10th anniversary, then we commissioned the park. And so we are looking forward to next year having a very wonderful major event there. All right. Inti yenhwe said ya na woni yura mills etie na wo ben pa. Eduru ba bi kra na yi nkrofo bi kra se ase wa ye de facto prime minister bi na papa ni tie wo pa. Se yeduru July a eden ye ekoso wo wutirim. Oh. Maybe extreme dia na are ho be kaw. Pass your kra na and you sure tata but after 9 years and you cry him and as soon as the guy what we can do to keep his legacy alive no and then abe akamu city da Guinea yankopon ayaya adum then kaka yeguso a first na area nse na dia nanche kakra be and thank you the Gidizem because Atamu cities will be a solid civic education, public policy, advocacy think tank. And we are hoping that as we grow, more people will get on board. We'll be able to expand the frontiers. And for now, I thank my team so far. And they can come out of Boati, Clarissa, Akolache, and then Beverly. Yeah, so far we are doing well. We thank God. Na we kwa na obi di message aba semi bi say na mama na do meals ne ho ye. Oh, ne ho ye. Yakupon Roma ne ho ye, but obi ni so a very private person. But I'm sure say next year 10th anniversary in here. Every state sponsored event in the year. And let's not forget, Master, say, baby, here cry now touchline, now more park. So she's lost her husband, and I think that she's chose to be very private and quiet about it, and I think we all respect her privacy. But she's fine, yes. Okay, all right. Final question na fe minya wo se nwokwa koye donation ebia na obi tie yen obepese obeye part of Atamils Institute more procedure bia obefa so ansa na obeye part of Atamils Institute ana. Oh yeah, if you go to our website you will find us there. atamilsinstitute.org. We have a lot of social media handles. But today, the event that we are going to do at Asumje Park, Krano. Sorry. Dansoman. That will be live on our social media handles. And so, anybody who wants to join, you'll get our numbers. You can call me. Then we'll see how we'll cooperate. Yeah. Oh, okay. All right. The only thing is we are not using it for politics. That means no na honumna me NDC ni minko baby Atamus no NDC ni onko baby but these foundations and institutes are meant to champion certain specific causes. It's not for politics. President Kufuor Foundation or one MPP team President Kufuor but on the foundation for politics. If you go to the Carter Foundation, Obama Foundation, Clinton Foundation, all over the world, it is there. Politics is there, but beyond the politics, no, we also have to look at other issues and other things. So I think that be person of bedom here, onke who say politics. Intina Obama say, Uji President Mulfedi, Okunim Obidia, Nimbia. No problem, but the politics in our whole body and then you'll be disappointed because in fact Institute NDC MPP politics. All right, inti okan ye kra na ma visit mu page ni sisi ade Atamils Institute. This year you say 9 years on and strengthening
a solid legacy. Why entrenching a solid legacy? Well, the legacy is there, but we have to entrench it. Legacy maybe a Juma, our President Mills here, you know. But after there was a look, for example, if within 2.5 years, one president can give us 2 public universities, University of Health and Allied Sciences, and then University of Energy and Natural Resources, within 3.5 years. He was in the process of even adding the Eastern Region University to it. I mean, the legacies are as you can't count them. I think what we want to do as an institute is that let's begin to let people know, say, 3.5 years, these are the things that the man did as the president of the Republic of Ghana. You just give credit where it is due. Okay, nti yɛbɛtwɛn na makoyɛ donation na wie sɛ deɛ wokan yɛ no na nyame yɛ adom a efiada sɛ adeɛ kye a bɛyɛ 24th no nti efiada yɛbɛba wo hɔ na afei yɛasan abɔ nkɔmmɔ etwatoɔ koraa Nyankopɔn yɛ adom a ebedi ebɛsɛ di nkɔmmɔ bedamase yɛn hyɛ da ase paa na we deɛ sikani bi na obisa sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo donate ɔmo mfa he hello maybe say sikadi bi say so opeso o donate opeso oboa na mo charity works no official bank account ADB ADB the Atamos Institute has an official account at ADB unfortunately maybe a Friday what be some media Friday and my account number not ready okay that is we can but otherwise we have an official account at ADB so that's it. That's where official account is. Yeah. Okay. All right. Offer mama na se anopa yi and then the yedi birthday nti yempie pia won politics mu kra na sa ba be pesa odi hye wotrim se wo fa asefo ye nyina ya boa ye ho a yesi general secretary no afei na ne ne dia no aduru ne so enti ya de wo ba yeah, that's baby. Bye bye. Okay. And into yani yura Samuel Sichofer Koku and you doho and a coaching and como me and Kasami were for Nimpon P and Yako Akobo and Komono. All right, so Simano Bienu Enum 25 minutes after 9 live on Ahinkai 93.3 FM. Wabi unchire fabra ni Ahinkai famao 0594 841 044 0594 841 044. Na Ahinkai kama emfa emao. And intino just in case se unimua ene the late and the former President of the Republic of Ghana, Professor John Evans Fifi Atta Mills, ne birthday. Yentiwe. Okay. I have just arrived from the U.S. where I undertook a regular medical checkup. Thank God, everything is okay. But let me explain something. It is my tradition to have regular medical checkup in Ghana. However, my doctors felt that for one or two reasons, which required more comprehension, we will go outside the country. Now, according to the Constitution, whenever I leave the country, I have to indicate. But thanks to each and every one, I would urge that we continue to pray for all those who decide to go for medical checkup or to go for review. I have
a message. The report of the review tell me one thing, that past, the present, and the future. And therefore, I should drive from here to the castle to continue my work. Now, let me tell you this thing. We should all work together. We in NDC, we have a job to do. Let us make use of the facilities which have been given to us. Any other, when they want you to ask, you want to one more pay, you want to one more pay this way or that way. But this has shown one thing: God is in control. May God be praised. Thank you. Okay, NT now the former and the late President of the Republic of Ghana, Professor John Evans Fifi Arthur Mills. Senko Tiasia in Kene or 1077. Unfortunately, on Tiasi, Nanso Senia Mpenim Puaka set Techrema Emperor da. Enunti and an insemwa. Okeka ye na yatwe biegu apa so e de kaka ye ho na no pay. But wo a wutie mi anopai obetumi aka no kre pefe se as at the time no kasa kire Ghana for se ne ho ye no oboa na ne ho nye. Because the Professor Mills we knew na enye the Professor Mills na o kasa sa abre no. Wo de ti obi ono se ne ho ye tie. I have just arrived from the US. Mame kwa homa ne somra na fe Prof Mills sound sign emetwa ne nkasa ye no eso me call na me ni Honorable Dennis Obin Eji Densa ekotwetwe enkomo odan kwanta assembly man ono krona na oba Brim Central a oye wo mo nadmo mese nadmo napco coordinator ozo mpe onyu ahwenti mi mo position kra mi ma no fonfom anya de kra kura minimum me ho nye kura minimum na mo ebeto mo de hagya yen abrabo be yi ni yo yate ye de radiase na ena no pay de ye ba wo nchen a ye bisa o napko abusuan no mo ho ye de Brim Central for no yo minia chia opamfo ene odamensin kachi ene me pedifo wo atem members pedifo wo dan na chia napko trainees so minia napko for ho ye pa je na sen so te ya abaya tua omoka na wo che ka 3 months e ka bom at least omutu be diskano bibi kakra omutu le mo yi kina buta na sanete ya ho ye pa education. All right. And then that is a who ye dear na asemoda na mugusu amoten kakra no. And now no and a finance minister and so can say 11,840 NAPCO recruits nina ombe absorb more permanently our state institutions no. Brim Central Municipal Assembly ye kan hu bia na yo mini for you komo ya oni media enye new to any NAPCO training it be 1 year as it could be a 1 year anniversary our National Theatre omampani ankasa betu na to eka chere say oben NAPCO fo nyina permanent chief of staff also severally on the model implementation partners from MIP ebia omo eno mi ejuma se ba health Ghana Health Service ye ba education at GES ye ba you know your models your say minimum some was civil Ghana educate Ghana why Ghana you know revenue Ghana. Yes, and you need something for the share. Anna, chief of staff, I'm on my way there. Say, I'm the fan for forward to one.
almost for Naku training first, and Sana, almost for Obifofro. In your day dance here, you know, say Brim Central, Melanie about Brim Central. I started with 380 trainees. I have 150 left. Permanent jobs. But I say, I answer the form. Now, 11,000 okay, what them. Now, put trainees more than 11,000 on our database. A boy, government, and I say, penny, I say, Obefa Omunya permanent. The way any news, MIA, in that. Currently, I'm looking at educate Ghana for monitoring. They are trying to let it. So almost all the MIP almost declare vacant positions and some vacant placements. See, I'm there. I be what and I am what. But here na for the agent news MIA cry because by October now. Almost see an contract to now. Permanent jobs, but it doesn't guarantee that automatic say because based on conductor 3 years also extra penny for baby and no the better say foul and not say my foul. But I told me I because Yamo Juma Seminoka say Yamo Juma say Juma about to get an answer in kind FM. Now and Nelco, what's now ma, opportunity, Obotono Kata, Unim say ABR, Unim political, head be, an answer Unimo Penibinti, Obos Casma cry, uncle, you didn't show attitude. Say, I with the Yana Pujuma, where will be permanent staff for Juma. We're moving now, it didn't give you recommendation from your immediate line manager. Oh, so ever justify the inclusion. Now, okay, inti yan hwan say more any modus of operandi be a mobile bed check na nam so na mo dey absorb wo mo a omuti be yi a be fa wo no ana. Yo, yedi kan atro to all the line managers. Sorry, model implementation partner. I'm going to declare on vacancy. Yama mo so obahu. Yama train ofo a since anaku buy no almost one day on fa. Yehu ta ni mani na. You know ka say omo ye be ye monitoring. Ye call rounds akọ bia training bia ho. Training bia ho ni money the line manager who could put the questions. Ye be mo forms am ma fele. Am ehu ni na anti that is the model of Frandia ubisano. That's what we are going to use. Okay. And by extension, no, not just a vacant, abba, mobesan ajenkro for fufru, ana. Yo, not only a 3 years contract. After 3 years, no, it go back to Parliament. See, there, because after a project, 2 year project, now they evaluate to see, there, yes, certainly, and now say you guy. Into a no life in the bosom of the president and then Parliament. Oh, okay. Okay. Because as we speak now, they need source of finance. They need source of funding. It's kind of from Office of the President and NAPCO training. Oh, okay. All right. Unlike other agencies that it be from stock tax, it be from health insurance, it be from NAPCO also the President now. Oh, okay. All right. Inti na and also so asema no ma minsue a bit away na minimso why busy kakra but ensem ba komienu bi and also so we would want to have your take on that. Adentina ye de meter ebre wo nkrofo e wo dan kwanta na why honorable awaso de nin adentia never so my honorable awaso de nin enti asikyire nie ya frewa kachiro so no abule onkrofo ifomudi bro wey wani kura se de mpanifo ka wonte ye oji rita o kan sa tem se obi a obwa me then so be eji asemma odan kwanta me list emma presiding member honorable Kashu Aswed. Onu susu na te ha no mu a woka se
wahwe ni mu a mu a wo mo krampo na wo de list aba na mami so na o come that me mami so me refer back say honorable MC honorable presiding member honorable MP so mo say omo board and kwanta this time assembly my omo board and kwanta omo free omo recognize assembly manana I'm giving you this assignment ask them say omo free assembly manana grand scheme omo person mo here na omo discredit my effort which to enkwesi bibia well after all ni nyina mu no remember say odan kwanta I beneficiaries of it before mitano we be chair we for nya problem nya torentem kakra nti nyam to car we far not move for ekọ ho omko tell man so frame ya adeba chen ma from me am frame me fa phone adeba chen ma ko no I got intelligence me fa phone frame the natbo boss okatem tell me enyim na mention aduma what I say empo no I have to question them in conform with the bomb no say they are the right beneficiaries ana the right people someone divert in the man by who to transfer back actually what I say I did hear bia who to transfer back actually enti Obuoba ka say man fa meter man fa comfort man fa list ama bia no oboa Obuoba ka say bia adeba change we so adeba change awon ko check meters and so makoye mapping no yami fa full free honorable MC and I mean din ko man ka chen say this is what I've gathered I didn't see a list or I back out satana ma out o mu de sie list awon ko check eye odan kwantan kwa there you have a list of attendant members odan kwantan kwa there you have one obeda someone as the presiding as an assembly member Mr. Nananum 24 kan aten we ho asem enti na me pese meka ho asem bia bi enti kakra me tie yi ho akira ene say omo resolve issue no but no kre e wo mu nyane say me dey the list e come presiding member na asemi de ya yira won kwanta kakra because o presiding member I was a presiding officer wo kana asemi ono ankasa te ha atiefuo mu tie dwumadie ye medansefo ye beja we mu nyina matiefuo so bia ngeje tebe na meka no kre so na ka no kre we leave it to everybody judge because you see there's no way I will no kre no he said the one thing I be able to say if I saw the funny there no and I saw the comedy but I'm stating on record say I give my list to the presiding member. Now, what? Who is the presiding member? You know. I challenge it. We are where, sir. Oh, okay. We are where, sir. I challenge it. And Lucy, and I don't worry about it. Just like I said, my year, Nananum 24 can once a week. I mean, okay, solve some issues. Be just for Odan Kwanta to be peaceful, just for the development of Odan Kwanta. I don't know to prevail. Now, Odan Kwanta. I've been silent. I've been quiet about all this. And as we speak now, on the on meet and almost on sat come with your own. Now, I'm not aware. Sir, to see a normal list. Ni mahunu say so mo yese mapping no say den yomo ko mo nena mu mo check. Mapping there my work say omako mappe any issues back akra but na nampeni for what dey mama resolve it. Na mo say police station coordinator was one coordinator no a omo ane represent wo e wo Odan Kwanta no we bisa ne say na menua adenti onya assemblyman me na meye ade kra na egbo udin wan kase o da bi mko hu assemblyman wo ne nya 101 ni onya akora o bani nti enyeme na me question no na enyeme na me buta no that is na odi say he's old enough to you know know what is right but that is when so onani said me ya na say maybe no person man the time no so na ko perform na man for na to be man
Okay, mame na se na baby a wono de ahwem ye wadwuma. Akire yi enkomo ye besa to aso. Omo nyina ajo so pa. All right, inti ye ne Brim Central Municipal Assembly NABCO coordinator ono esan assembly man ewo odan nkwanta ena ye ne kwatwetwe enkomo no Dainis Eji ene ye ne kwatwetwe enkomo no Eiriyo na kuro imu se bedwo Sebedwo Ghana sebedwo kuro imu sebedwo politics tan o kan wa semo ese yenti ase but enen no em say obofo a oba adwuma no obofo pa minim de enti a me ese nkeja beso na obofo no still a wose da bi mema gyan so I don't understand. I am not saying so we shouldn't have any individual differences. For that one, they're sure. And I keep telling me colleagues, I mean, I keep telling them, say, we shouldn't be by force friends and san ya juma. But say juma ne braswa, we must deliver. And say, oh my mo individual differences no supersede na ba be wura impuntu adwuma mu a. I look at you and I see you say you are not matured. You are not. And this thing no I konkon hono and this is the same thing I make be pem ne omampane kufuadu ntimi mo common MMDC so ntimi mo mudin because of the selfish politics they are doing in MPP. And it's oma put the whole nation at risk because of nkwasia politics omo ye wo MPP ni mu ala ni ba wo mi nkwasia politics no omo ye no. It is affecting the whole nation. And now the president is not at liberty to choose who's supposed to be the MCE and the DCE. And that is what is delaying us getting to a whole year. Yeni MMDCs. It's a munu politics is hard motete Ghana hana moye. Nkurasif some politics. Hana motete Ghana hana moye. When we talk, you will tell us to say, ena omoti wana omokasa basa. Na wu ye nyansani anka yanka nyansaka sanchrewo. What kind of rubbish and bombocrat life na mobile Ghana hai? Do you think it's a Ghana it belongs to individuals biana? You think it's a Ghana belonging to any individuals? Maza. Better. Yanibri abria di wo my Ghana mu anu na sankwase ya politics ya motete mu fie ho no mu amo ya affect the whole nation. Last week, and Omampani, now Omampani Kufuado, one reason ko pebe bi ntina. Because when young Crawford be adwen ya papa no omo atwa ne ho ahia. Omo papa yi sunani ase, a whole president. What kind of rubbish is going on in this country? Because of Alan Bawumia. We are normal. And a whole president. And now no mkokoye cabinet meeting. Eya na mo me debia me ka chem se mu meetings ne mo ya ni di akire. Ate. Mu meetings ne mo ya na ni di akire. Mu wi am ankasa mu bi na bebo ya mane. A whole president, mo mani sunani ase. Mo mani sunye. Omampani, mo mani sunye. Adentia. Because of Alan Bawumia, 7 months getting to 8 months. Omampani ntimi nyi ministers. Or friend is saying MMDCs. And I'm young class some politics won't crass one more nyansa. When we talk like this, you tell us to say we speak at the end. What is wrong with you? Ala ni ba omi ano mungu. Omungu ana. And I'm without to say one more. Ma put to the whole nation on mine and command ma put to a mine on hold. Because of mun sem hunu politics ya moya omo MPP ni mu. Na mura fi say ala ni ba omia na moye no eya kufu adom modern ma wo bebo no eno nso na Ghana fo ebehwe na ye de ato abade amama na
eti mu da so te wo no mo 7 months nie mo ma mampanyini mua mo ma mampanyini mua osu na ni ase because of adwin fie wo mu bitiri mu e de be kra ayini mo ma mampani akufu ado osu na ne esi ya ma ne sun ye de me nka nkyere wo me nka nkyere wo ti se ma kyekere papa ne nsagu nachi ada na mudi nsem hunu saa munye obi nka nkyere mo a ye beka kyere mo mudi nsem hunu na mudi no Enkrofo they are expected to know better. They are there spewing rubbish and they will come and be bamboozling the minds of Ghanaians, telling us to say, "Omo ni munyanse nyina wo wiase." Obo Ohineba. And yet dear SM yetie. Yes see an appointment no. I don't come that so. Nti ana no onsam na wo kan ye no. Said 9 minutes bibi timi si no. Aye. Ebi koso. I tell you. Gusu e koso. Ha nyina mate. Enra sources ne de buy. Yen ye ha yi. Eni ama sesa. Se di no mo sesa ne saa wo betimi atua ne watua wo ntimi ntua ne de. I tell you. Odi be firim. Me so mo mampani akufuade wo su mama. Ade na mo ye wicked people sir. Very very wicked people. Mo wi alama san ko tana Pentecost ni CAC ni asore dem asan ko ka ha nipa dwen. Masa changes yade na ba no ho. Brim Central ha nyina akra ayehu. Isi adi no mo sesa no. Masa mo sesa no. Yesi sikatua bi a wura mu no sikatua. Nti isi an wa wuntua ye ne de. Entra no mo fo ani ntoso. Ensemu nu sa ni hwe hefa. Ghana for you. Asia wo pane no. Aba. Wo share. Me so wo share ya. National Petroleum Authority say men kan kire say fuel no. Me see fuel LPG no. O we bi ade na to afa. Mani biri abre no. Yes wo mom sika sem kura nye nti yo mo ya yi kura masa 2 minutes bia na pro power na mu 2 minutes bia na pro power na mu mani bri abre no ho because when you look at kwan baby ankofo person me de Ghana fa because of omo afu mafu nso na ado atantantan ye kan nyansa kire mo amote wo no mo se ye di mo atem wo ye pani na wo nya opani adwuma akwala anka na dwen kire wo wanu pani obu ni ho akwala bekeka na adwen akire no ada kra na mo yesa ene last week ton ene was in list ne ba bonten because of amon kwase aland bawumia politics omo yenti omo di frustrate papa ne sa papa no so na adwen se ompese obekwa kogina fa na nkrofo abeka se yanka enti wo so wajamu ama wo mo omo aye wia omo mfamra 7 months nie ye ko 8 months edini ba na masesa no last one e ba ya omo yeso omo gbo akire de ade na ba eno so masesa sesa no 2 minutes bia na pro power na mu 2 minutes bia na pro power na mu pro power pro power engine oil fully synthetic essence ye thick petrol and as a diesel and our car ni use wa pro power 2 minutes bia na pro power na mu obe ha boa every techie ton e bae techie moto tricycle abobo ya pragia bia wutwie no e ba cho me kan fu pro power and e dia ma wo engine oil no big trucks commercial cars ni nyina e pro power Engosranti Enterprise achemodan obehu ni yen bra kweku ne shop no a ben fitting shop wa ene Amantra Junction edi enhwani mu no 0200-23797 0200-023-797 pro power afa AMTM4 dia omusi wutie me uye kuyanin driver dwedinin ope efuo hu nneoma ebia na woton emo woton wache ope beans ope mo na wo de adi wudwuma ye wo afa higher purchase eno no ye wo dia obetimi ato afiri umomo nimu mobile money no obetimi ato de afiri ho no mo
ananso so say over register afa ni bi yama 1000 minutes talk time a wo de be free obi ono so afa platform no eso nia oni afa platform no so ne be ma 200 minutes talk time now they are free MTN to MTN nia ma 20 minutes talk time and so wo de be free network bi afa higher purchase and so ni 50% discount and they are to nyoma hodo aye ton nyina so and inte bia wutie me fertilizer seedlings and wo pay agrochemicals ho nyoma na wo pa afa ebetimi amana afa ama wo me pa cho bebre freyen 1848 ana call any momo agent bia ho ne ko bisa na fa ho asem obechirichi mu dia kire wo South Bremura Bank no se men kan kire wa no pay say o pe ba bi de wo shares akọ ana udu sika kwakwa shem akototokoto shares ya South Bremura Bank na make am for no pay as little as 91 pesos we betimi ato shares or 500 shares ene dodo a one tokra was wutimi eto 455 Ghana cedis we betimi edi atobi ya branches ni die kokofa forms na fele me pa kokofa forms na we do voters ID card uni no bia o de traveling passport and as a driver's license tax identification number near friend is 10 and a national identification card near friend is Ghana card no the back home now the one passport size photo so the account pacho account number o the back home send be ya and fa so be ba ni nyina di begum e the amount branches ni nie achiase odan asama kese akwetia new abrem asene and a prade frey was 0501 58 48 95 and a 0501 58 48 90 0501 63 31 88 South Bremura Bank so Obuafo Nyankopon ya adom na ewukuada enti ye de midweek starter pack ne hyase eya no atie bi no nso bo pepepe a ekokopem no nwotwe aba pounds maduanan enum 7 to 845 odi ankan kwa me ye boa betna se na odi abremo na DJ Nelson da bi aha no oye Bra Nelson so betna fie ha no akonjo magic na wato atwenem amodi ankan so afa de free nkran na odi nkomotwetwe ne de abremo me pa chaw sa midweek starter pack program yi beboa wo amwo hunu kwa be fa so be business na etumi abumi me pa chaw yesan ewa abrempana muntu dwumadie ebia abrempana muntu dwumadie wunya bia tie enanu se nkrofo bebre no friends yesan en repeat yewra chairman general ne nkoma ye ne twetwe ye ne yesan repeat de mamo me pa chaw ye ntimi repeat eni tebetimi abrabaji CD anase pen drive ya twe bia to so na wo fie watie ne kakra 30 Ghana cedis no CD na 50 Ghana cedis no pen drive bra na yemma ubi na fa kokobo bra Friday we nso abrempana muntu beba so ye the special edition ene di Ebremo K Asenso Limited ena ama ye nkonwa papa ifie ha oba ha nkonwa egu fie ha nyina ye K Asenso ho ni free swinging wheel office chairs quality wooden chairs authentic bush chairs ni nyina ye K Asenso Limited Seka Dabraka off Iran Clinic Kaneshi Flamingo Road ubehunu yen ewo ho frame 0302 257 209 0302 257 209 and 0302 919 739 enyumaku ya da Roma no so yemu anopa bia eme edi dwumadie di Ebremo enkrofo bi adwenkyero mo di aba we osesen oso Obuoba ya forget about your minister no ni outro by na dia menkan nonetheless thanks for coming through with your message your from saying Uncle Joe Odan Old Town and I would be free by ya rest be fa for be say me ensape and I hinkan ya sem baby to fire ni tikura ya mfa ma say no akra na maye no me hia sem ne sa delay no a mu delay de no na nka ne ye ba be hwe KNUST na so de ade ya ye de aba emo dwene wa wanti ase na information bi amete yesi yebo obi adin omo si we no owo ha o yebo obi adin asi we no wa ha o me pa cha udi ni ba bi akase free but your FM document and feel that kwanta o hine ba yenti o tuja ne enko but your assembly man asem no Canada no create to do you see how that kwanta your assembly man you know wow then two assembly man you know so far you say your assembly man you know o to say bibi ba ku no wa assembly man nkata wo no kwai hunu enti mami bisa question we as kuro ba kwa mo assembly members mienu na mo ni mu se mo amakoto abade am assembly member ba ko health minister say oba Ghana ha enipa 3.1 abobodam o ma dwene nya dwuma ena emu 26 million enso so adwene ye adwuma enti mu ye kuro na makoto aba
ɛde ama assemblyman na baako nso so acte so ɔyɛ hwan yo no lie bɛn na saa nkurɔfoɔ no mu dim ɛmma obi adin ma kyerɛ o lie mienu nti ɔmu di lie bɛn mu aha nti medase masa ya di bria pese kyekyere Ghana mu fa mu sa mu nse hunu politics ya mo ye no mfa me say ya you o yin ba wudi ni ba bia kasa free o yin ba yenti o yada se mo bi nto aso bi me pa che odi ni ba bia kasa free Obuoba. Yes sir. Na go for sure. Amen. Prince, money total my why? Okay, yeah, that's Sibibre. Yentimi for freful be a beam. Yankopon Yadome Chinebetwaso. Near Yambio Chinebetwaso. We are sick and tired of colloquial politic in Amoya or Ghana Hanamono. Me align, me Bawumia, me align, me Bawumia. And I am expecting Alan and Bawumia to come out publicly and speak. Because near air cost no air distasteful. And air cost one MPP no. I put a whole Ghana to a standstill because of any pam you penti. Eh? Any pam you penti o. Any pam you penti. Me so wo share. Aba. Any pam you penti. Ede ne haye. Asidan koma odia nkan kwa me yeboa. Ono ne executive producer adima dwumadie yi. Osan essensa yem program ne de mayen. Ena adwempa hiri Kofi Mensa enso ye producer wo fi ha. Ono so ne conjure magic ni nyina. Na Kwame Asante aka ho bi. Me ofre me Obuoba Ofori Amanfo. Frɛ me Jataba. Sisi yansuru ja no nkrofo bi afa. Ntime jamu ama wo mo. Kwaku nkrofo bi afa nsuru ja no. Ntime jamu ama wo mo. Sisi yamfrɛ me Jataba. Frɛ me Jataba. Masa, ya ni bria no kra ni. Nyame ya adom e kyena be san hia. Na kyena nkrofo bi beti nka to e kyena brem center ha. Woni mi say list na e buy na adane. Den MC din. Emu aye huhuhu. Ye obewi ni no. Emu aye huhuhu biem. Oh ya Jataba. So kan say maame no ni fia benfo. Enye fia benfo me ka che o say. Eno so ka ho. Say asesa. Enya asesa. Asesa ye but emu aye hu. Don't say me ka say finish hard. And I say last minute say me ka che o say. Omo politics na omo ye no omo na aya from day one. Inti politics na me ti ase ya chen bibiri kwa. Oh inti then am emu aye hu no. Alan Bawumia. Ampa. Me say na omo ma Akufu adusu. Ama ya to aba more than 7 months. Yentimi MMDCs. Ama enunti odan kwanta clinic ni ntimi nka ho asem. Hokra de. Odan kwanta ho no. Omo odan kwanta ho no ti odan kwanta ho no. Odan kwanta ho no. Yale odan kwanta ho no. Odan kwanta ho no. Kohwe nipa ebre o. Masa. Enya omo enya MC enya MP nanado. So mo obi adi. Omo ma papa ne bredo do. Eno na ya me ya no. Sesei nana kra me di ni besi nche me fa ya nkrofo bi a. Na onu eduru onu ma ya na ma ba be ye. Areho. Kwaku tu asoma me a. Areho. Tu asoma me. Anopo nondu about minute mienu ye mo bibia chima na kwa babiem de ba kan 93.3 FM so eye kase botew ensema odo betew ye wia prem to bre akan kase mu
ɛne anwumre no nsia kan kase mu ebi ɛna me bɛbɔ so ɛde akyerɛ wo me din di kwaku anin kusi boadum aka miao na ɛnɛ political analyst bi say Nana do dango akufado abankra chimpenfo ni di no akyɛ dodo akyɛ na wadadwen ho a ohun die ntia akyɛ san ene ye be frɛ no na enchimu abrusu sei no ɔde amayen owura ya oberima ese road toast no adeni atum ano ɔde dodo nti no papa yi ye ne be kasa wie na wa kyerɛkyerɛ nsɛm na trade union congress TUC4 wɔnom na akɔmo abom so mo ba be ye ɔyɛ kyerɛ ede atia trade union congress TUC boss ewo 40% increments anase salary a yede 40% aka ho no wonom say omo ntiase esadodo enu ntia wonom ye ntotua ba be ye oye kire ede atia wonom peni pa owura JA Bani eye businessman na asem no kase yi wa tabrisika akwakoto cement makomako 100 ede akwakoma kotoku traditional council say wonom nye na omomfa embomo na edan ombesie no na wonom so ede aso asene achin batabi traditional elders mecha infumpenifo wa achin batabi wonom ba bedi wonom afehya yatudi nse ohum festival eno so ena wie obetum nsempa asene man so across the district NDC amonyoko no wa fimpinu ne adunu owura okogina senke yento no so aba na ankonko yi owura oluwa mfiri ono no kom na hye bedefie onimnyafo George Obin ede aba batuja se NPP aban no ene nanado dankwagu fado omunim sonsuri ye community mining ene galamse mu enu nti ena ama kono mokutia galamse no omuhu babia emfa kotokro enhye no atuntum remfo se aban yesrewo o de so mo abankra chimpenfo ni dinya bomodi abra behwe ye kwan ene school ene street light ekun ye papa enti aban emeye omomwa na ene wiembobre no ye de ba ene wantie wiembobre na obeye ho pa asene maso across the district NDC PC meche parliamentary candidate 2020 kroya owura George Obin asakasa se na nado dankwa kufuado ene ni NPP aban die bambonsem ayetatan bonsu amena to ne yam enu nti ena ama nipakum kwa na ekwoso no enu nsan wiei emu nkyeremu ya dedodo na eba eha enam de kase botel no AC kwaku anin kusi boadum adwuma with Kwabena Costi